na kromofo womo Okroase ene Domiabra eno ewo Akuapem North mensinim wo samantam yimo kire se womo so wa kwan ho hawo na womo de no footbridge nsamso aya wonipa efa so no bi asei ema aban ehye wombo so beba be yama wona hwanimu a enyinyina nkwankosi hu enti wato wan ho agumonten so ayeye kirafa ho Yenam so manfo a wonom ete Okroase ene Domiabra ya ewo Akuapem North mensini mu ewepu ye mantam mu etusi montene so a wonom oye kire editi aban no nyina egina se ensam so manfo a wonom ewo nkura hodo no efa so edekọ emiamia no 1803 ena mpanyinfo eyema wonom abesi ne ya no wonyinsiesie bia ewo ho emfa ma wonom efri bra sansam so yi eseye no adesuafo ntimi nko school mu enkonkosua de ena akyerkyerefo nso ntimi nkonkokyere adesuafo ya de nam so ama adekyere ene adesua ho nsem aye de ne ewosa nkuru ahodo yi mu wonom anu ye kyere de atudwa se ehu behia se animanimu ye no aban eba be ye sansam so won foforo kra de ama wonom ya kasa yentumi ko gwaso fina ni mo wakura se 2 weeks ma free aduane adi Yenya bebe nko yenkoto enam Okroase kurum yetumi ko market ye bibia ya de so ye brode menke ni bibia ka ode soja no ye ne mu nyina so aka onsi nechi ye be den za tumi abako enti ya aban se ombe boaye no ye bridge ne mai oba ahema wo Domiabra nana oye asiwa apem ya wodi nkan ede ne ho jesa wo ye kire yi mu a ono so etwen aban adwene ede sinsem bia ha wo no mo adwene ewo kurom ho no mo no eso Papa, I am Sisi Amidijina has a radical name. Me son de dao, but Masaya Casamo. If you say now a friend and I mean to me, Nebby. So I'm mindful to me and you to bridge me to and fro. How can say? And it's even a disgrace to me as a mother. My over me to me, Yawashi. And to know me the master minina are dying. Nanado down Kwakufuado, Ghana PSA. On an Emma, on one Ghana mine, Mesra won. One chawang any measure. If I am assembly member, Honorable Charles Eduasino, Honorable, Sanyam Rasama, and can in fact, none of the Yanya could be about Bruna Casa. Assemblyman or Okroase, Charles Edu Esino, and so any amani boni education como. I have one constitutional rights there, me, I there's nothing wrong with it. As a man said, Sisi I want to ask me, the Bokosa Aboso the room, and because he said, many Miano, a buying a Bashana, Yamon, Tempera, way out.